Yo manfo adehyeban ma a sabri mwetwahia o jamframan tintang so a enden so yen adesua yereba so ene ensam no aye piti pata wo koma judgment e wo National House of Chiefs ni wie no amanfo abomi pum ma ba nanso menya bre ene mu nhia ene ena base ya dom Nyankopon a obuto munkum achi wa ma me ho kwan se me ne mu nhia na yesua ade kakra nsam no so a mode aba no so bebrebe emu ye de ni nyina de merintimi nka ho asem ma mentimi nkyekire mu ne enu nti ma kyekire bim na akire no so da ye besen ahia no me de nkai no atoa so de amamo na yerebo mo nkai se sa dwumadi a ebedi ne de nso yewia mu amanya kwan a ma ho aso ambesua de no wo betimi nso akotie ewo AKRO live ewo Facebook na YouTube na fe niema ni nyina adedem kama de amam se na me ye ne da no ma memfa nsem bi enwu ho na fe yenkwan anim na ensua adende sabri de nana afua nkatia obu a otohwa bien Okuapeman ma nana mesra wo mishira kose se na me ye ne da no mishira papa sama ya akọ sanse ho kafo dofo ukunu ono so wada ne benkum so tie no so yama ya akọ enu achi no na enkoma nana otubo jankwasi aburehene adontenhene onu ya no sanye president Akuapem Traditional Council enti nana mechia bebrebe na enkoma nana kwasi mnako a otohwa bien asora hina wo Akuapem afi nso enkon fama nananom a wo Akuapem nyina mehede bia motemenka momra mesua de na afi enkon fama lawyer ansa esare lawyer kukudiom pa kuni pa lawyer otemenka nso mechia na fe omanfo ni adofo amu Akuapem ni minwan Akuapem fo amu wiase afana nyina ititiru ni mu amu abrochira muritie ye ndwumadi nam so binim so wahoma so a won so won ye na resua de no na ene no ensam bebre na aba nemom emu baako anan na meka ho asem na nkae no ede atu baabi na akiri no yaka ho asem na eno no na yebeka ho asem akiri na de aba yebeka ho asem no ya asem a aba nkrofo bebre ebisa ho asem na nkrofo bebre reka ho asem na merefi ase wo baabi na makosi baabi na fe mabobọ nsem ni nyina aso ade amamo de di kan lawyer Asafo Ajay a woye lawyer ma Mami Lily ono wakasa ni nsem no mu no nipa bebre na bisa nsem bebre no aka nsem bebre se woye press conference na ne press conference no wo se atonsum sanete a yebehwe na no so afei ora esi edu ofe dodo na afra na Mr Brown ono so se Okuapeman ya onkopa ora Akufo-Addo chew de efi so ne de enti a oka no eno de yenim ne yakọ yanim no ono so ebe kire yan adwere e wona asem no ho esania musumu bisa se na asem no oka no enam den so no oka yebehwem na yehude ekọ afei press conference ni mu na ena ora bia ofen Opoku Bennett ono so wa kire nsem bi na ono na asem no ena hawamanfo na manfo pesi wo humu no kware sanso kan nsem ahuru bebra enwanom ne adofo ma muritie mi sabri ni nyina ya atoro enti me ba kirechire mu na mabuabua mu na makamu nsem ni nyina de akira adofo na won ate ase yi pa na won hu nsem no so nyina yie yemfi ase na fe wo se family tree bi so ne nama wade aba abonten a nipa bi se won akohu TV station bi o se TV online TV bi one platform so na won ayi copy so de abrami na wori bisam se na ho asem etere eno so mabuabu enum kakra e de akere omanfo sabre muma yensinsam no so na yenkwen nganim ora Asafo Ajay oye lawyer de Mami Lily na osi court ban yawoda no 29 no na ade chi fida no oye press conference na no na make say press conference no atonsum den ti na make say press conference na atonsum mu ana mo bisa ho asem no atonsum esanse ne nsam no kan ni nyina no oye lawyer ni a wakosua mra nti oye mra nim ni nemom obroni beka say thinking reasoning common sense and a logic de na o lack won nsam da odigu abontinu enti journalist funa ba ho no wo expose no wo mane hu say nipa bi nim bibi pa lawyer Asafo Ajay ojetu mu say asem na
ekoso ewo Regional House of Chiefs a ekopiemu ewo National House of Chiefs no owura kwadwo kase onye party to it enti sa onye party to it dia emu bibia ekoso no emfa no ho na fedi owura safodi eba ne den no obu asem na more kase sa asem no obu ha no a confirm ono na ahini anani bibi wa so na wakase onye party to the suit na fedi e den and I say beef muba ebi kofa no sa asem no wantibi anya no wo sa ni pakuru yara nso who can say National House of Chiefs fufu say kofodia judgment no na e binding ana e binding ana no na wo say what dey adwuma journalist fu bisa wo say kofodia judgment no eno na wo kenkan ya na wo say there bi na dabi dia baabi a na wote na wuje den wo baabi a na wote no na den na wuje wo dia to sua bien wasan bisa wo se kofo dia judgment no ese den eno so ya pese ana wasan bisa wo se Queen Mada no nko a entimi nyi odihye na mum wo se o consult Abruwatia ana oba payin ofi ho sa asem no ada na wo rekese Abruwatia na oba payin no enko anso betima yi nipa e de akọ eno nso ehunwa no akoye boache bidin ana wosan bisa wo se unim wate se wo client no on the kina na wo kana asem no ya convict won na wo se mintimi nka sa mobi me de me kasa ma me client answer with the mining wadaroma sa asem no na wonim bibi fa ho na wonim bibi mfa ho eno na expose no sansa wona wo ye one lawyer enti se wo convict won a wonim ho an convict won so a wonim na won kasa ma nipa bi dia ba bia na wote no na den na wuje wo ho sa wo client no e ma me lili no enya ne fini ahemfi wo nipa na na atwa ho ahia no nso enya na busuafo ne won enti na ho na wote wo na wuje den won se we na meka se enti nsam na wo de betu gwa wa bontini nyina no wo ye mranim ne de wasua ho ade wo ho dim de nanso logic reasoning thinking common sense a wode adwuma ne de da no na abo se na dwonso aba akoko enu nti wasama wo de tu gwa ne nyina no omanfo ne se atonsum afei yanko yenanim omanfo judgment a wode tu gwa e National House of Chiefs no e asem tietia na panel fo no wokan asem a ohimia de kodan won no woka kire ni se omra na wonsan befi adenase foforo e Regional House of Chiefs na dientia okọ National House of Chiefs ne se ne candidate no wo se won annul na hinsi no enu ne dimu ne mane kopie wo National House of Chiefs okopie wo ho no ana unanimously panel ba num ni nyina se asem na Regional House of Chiefs for one kind no esan gina ho ara enu nti yare nsesa no na se woka sa asemu ya de wo pese wo kire ne se won samra won achi na the Regional House of Chiefs for no ka kire won no won mra no meye ne sa asem ben wo ka kire won se monko na monsan kofi ase na monya no foforo enu nti o manfo ne adofo no amudi tie asem no ye tietia wo sanga ba no wa be ye no foforo ya wie yako yen asem a atoso abien ena ora ase edu ofe dodo na friend Mr Brown wa tro krata bi na wakasa kire news media fo bi se e wo se Okuapeman hemia owo ahene si ahene tu ahene na na fu ankete abu otuso abien okache ura kufu ado se opane chewa na o man dibim mi ura na wasema oken edan asemuni wa ya ona na wati no wa bo na na se wa aka no a onkopa de chewo wadi na tem wajina ba bia bonidin aka asem na fe edan asem bium muse na mo hye mansu yachi na mususo jagum ena mo ye niema owura si edo fe Mr Brown o wonya obusuani
onya sunani wasam ne den Opoku Bennett also ote eho ensema enya no kware ana waka aka mpanyin sama huru bebre ni nyina aso ya atoro asi adu ofa Mr Brown Opoku Bennett muntie na muntie niye Akuapemfo yerisi Okuapehene enya kromfo hene ni yerisi yesemara muntie ni bio mise yerisi Okuapehene yensi akromfo hene enti mu akromfo saa no munyi mu humfim Mr Brown enya post office ni de kwa bubu akwa yi nkrofo letters o dabi ena enya nkrofo iron rods na ye twa koton Opoku Bennett muntie niye enti akromfo te se mo no Akuapema se mo no munyi mu humfim ni yensi akromfo hene yerisi Okuapehene muntie ase na muntie niye afei Opoku Bennett tie dia bai na men kan sam kire wo na okokeka nsem bebre o press conference na ase se obi apehene wei no yi wei amponsa gosi amponsa no yi wei afua de nsu no yi wei akuoye no yi wei papa onni masem bia na wonyo obusuani na wakoka busuasem wonyo obusuani wakasa chia bia busuanfo a wo nkan ndi wo no wasem ne den wonsem aka ni nyina so e atoro omanfo ni adofo no ma muri tie mi sisa oborbor baade odomankoma baade no Akuapemfo li ba ko pe ene aye ene li 32 na li 32 no 1958 na mene na abo omana kon oye ho nhyehyei na 1959 o president ma Kwame Nkrumah na 1960 woje tumu anu pani li Akuapemfo yaye di Opoku Bennett betena ho kan se li 20 no mesramo ebi nsi wo ba bi ada Akuapemfo mi se yaye li ba ko pe ene li 32 li 20 bia ni ba bia enti na asem no kan e atoro ehurudu hurada sem obi amfa nya aduma bia ye ni li 20 bia wo ba bia ena Akuapemfo ye nye li 20 bia ye li ye ba ko pe ye li 32 1960 ene wo jetum afa nso osanka wona asem nse Nana Kwasi Akufu oba bedi ade no Nana Akuoye ena obo ni din sa asem no so atoro obi a wadi Akuapem paninsam achi na wadi Akuapem ahensam achi no wo be hu se Nana Akuoye ono no samna Nana Kwasi Akufu wo court ono no tu Nana Kwasi Akufu ne ba edikan no 1895 to 1907 no Nana Akuoye no tu no ne charge a de kobo ne se wakoton asase bi wa mamprobi eno no gina so no odi tu no no san ne twe manso wo court na eden no kobo ne din so medi ade obi a wa Akuapem nim se Nana Akuoye de na de bane na no fodukuma enti na no fodukuma no na oprekun ama ne so medi na oprekun ama Nana Kwasi Akufu obi anim we enya asema ehye baabi obi anim na wo Opoku Bennett wa betena nipa America se Nana Akuoye ana obo Nana Kwasi Akufu din papa so Akuapem paninsam niye na jam futuru amutugu nkrofo ani no Nana Kwasi Akufu woye no asonko hene na mame nkyere omanfo paninsam kakra bi Nana Sachia bia wodi kan owu odi ade no owu 1893 na ono na oye Nana Kwasi Akufu asonko hene obo ni din se ono no wanya na asonko hene ana asora hene Kofi Botwe asora hene na wo sabre wo fe no Kofi Botwe odi Nana Kwasi Akufu oye amane ma no oye asonko hene sabre no no oman hene ote akwa so no wo fe Nana Kwamfori the first enti Nana Kwamfori the first owi no ana Nana Kwasi Akufu obedi ade enti Nana Kwasi Akufu de ne first come ne de ohimya Sachia bia wodi kan no bo ni din no wo ya amane man se asonko hene na fei Nana Kwamfori ayo Okuapehene odi kan no owi no an wodin bedi ade enti ono de wan san ankobo di din wo ba bia biom se no ya amane se asonko hene na muntie asem bi nso ewo Akropong-AKuapem Krontie kuwa o safo hene wo ho osafo hene no oyi na ohene ni ho no di ade won san kobo ni din biom ohene no wa woto aso ya amane man wadi ade oko asuna hene akuwa ho a
wo akomfo de hene wo si akomfo de hene a e kire se ohene ni ho a una obedi ade ana wo fori agwa ho nso a ye wo asonko hene nti Nana Kwesi Akufu na wo ya asonko hene ohimia se chia bi odi kan no bo ni din nti owu 1893 no ana 1895 Nana Kwamfori odi kan so no Okuapeman hene onu so wi no ana wode Nana Kwesi Akufu ebedi ade enti Nana Kwesi Akufu de ne first coming ne de ohimia se chia bi odi kan no bo ni din no wo ye na asonko hene obi anim se no ya asonko hene enti odeba no won ansan amoni din bi won se no ya amane aman ana wo to aso ya amane ese wo ye man no ana obedi hene so Okuapeman hene eno chi no ana Nana Kwesi aso ba be ye so ohimia e wo Okuapeman na musantie atoro fufuru biem Akosi Amponsa obo hene din Akosi Amponsa ohene ben na Akosi Amponsa bo ni din Nana Kwesi aso ne ba pahini no wo fe na Akosi Amponsa na ne nanu yo ohimia no ono ko bo hene din sasemi otibi wan ena bra ne nanu so ye mmerɛ wo na ono nso oye mmerɛ wo na otimi nya hwe no Nana Akosi Amponsa no wodi ni si ne maame nanan se Okuapeman ya acting Okuapeman ya for Nana Kwesi aso entina onye obia pahini anasa brewatia ofio dabi sabre no na fini nyina won pahini no ene Nana Kwesi ndi sasam na ukana ya atoro Nana Kwesi aso yo himia oya mre oni ba Akosi Amponsa no wodi ni si ne nan so tiempanyin sam ni ye Nana Kwesi aso wi na Nana Kwesi Amponsa wi no ono no kobedi ohimia na so wi ento wi no ene wo try no kofa Sechiabia the second oforuwa no obedi ade enti Sechiabia the second obedi ade no ono so Nana Kwesi Amponsa ne ba a odikan a oye akua afihima odisi akua afihima ono so oye mira ono so no de tra ne nan so say acting Okuapeman ya ono de 1963 1965 what ne trap akan akua afihima odisi akua afihima ono ne Georgina obo Akufu Yaboa ne maame Georgina Yaboa Akufu nena ana wo fa se odisi akua afihima ono so Nana Sechiabia the second ordine trane nanso na obi bi se denti na ordine trane nanso esan se no yo abofra na mpanyimfo wo ho Nana Sechiabia otoso abi no mamia adan wan fa bi ama asam ne tentin ne tietia ne se opanyin asefo na edi ade nti bra Akosi Amponsa wi na Nana Kwesi aso wi no na afa mpanyin na se ho no obi ani ho na odipa odi ade wo ho no one odishi akua afihima no ya abofra ketwa ontimi ni ade nti wode Sechiabia wo cross ko second wode Sechiabia be di ade nti ono so ohun se wa ya mmerɛ wo no na ye se obi si nanan de a na ye odishi akua afihima no si nanan no de si nanan nanso esanse Nana Aboom na ko be ye LI 32 no 1960 ninti 1965 as Sechiabia the second win no na ontimi ni ade because satam na LI 32 no aya effective 1960 what the buy intina abedan rotation intina say call amo janfo ho ena de Nana Dokua be di ade anya sa kodi Okuapeman ya omanfo atoro foforo esan ho amuntie na muntie ni ye no so biem ne say medical chese Nana Kwesi Akufu de Sechiabia odi kan no bo ni din na no ya asonko hene wo yo no so fi ho a Nana owusu ansa ana obedi nade wotu no bredi kan Nana owusu ansa nso oye na asonko hene enti ono so ba no no anya amane amande dawo no bai wo yi Nana owusu ansa nso fi ho a na ofodikuma no ye na asonko hene ana wo ofodikuma so bai Nana ofodikuma be di ade no won si asonko hene nemom Nana Kwesi Akufu ba the second time no ana wo si asonko hene na asonko hene ne asonko hene Newman
ono no be Adodankwa the second. Now because of Mansua Nana Akuaso Nana Koye no na for kuma no twi nti na didi no ehho ye den nti 1927 to 1930 ana onya kwan no bedi ADESUA Okuapeman no be fa Adodankwa the second enu ati no na for kuma sem by the second time eno so Nana Kwadade wo ye na Asonkohene Nana Kwadade be ye Asonkohene no so ofi wona Nana oforikuma kwen no Kwadade no bedi hene Kwadade bedi hene no wo ye Nana Kwamfori Asonkohene na Kwamfori bedi ade no wo ye Nana Kwakutwum Asonkohene nti Nana Kwakutwum no o twato a odi ade na Asonkohene no so wo twam esanse na LI 32 no aba nti Nana Kwakutwum odi ade from 1949 to 1959 the sabre na wotu no na kire se Madaroma LI 32 na aba 1960 nti wuntimi nsi Asonkohene bia biom esanse efi ha ebekọ ha rotation no aba nti wuruntimi nya bibi fufuru bia out of the LI 32 na sankrofo a wosi won se Asonkohene enya abrewatia bia na obo Asonkohene bia din o ohemmia na obo wondin na asorahena ya ma ne de ama won muntie niye ohemmia na obo wondin na asorahena ote akunwa so sabre no aya ama ne de ama won enti aso won so se wodidi akunwa na won san kosia nkobodin abrewat dabi wotoa so na ama ne a etoa so no won ahyehye na wode ama won enti nipa na bobo wondin sakosia mponza no bo wedin na we no bo wedin ni nyina no atoro fita fita yemra Nana Adodankwa asema na oka no so use maami AKuapem ana obo Adodankwa din papa yi maami AKuapem ya mojani Nana dokuya nso ya mojani na so no bo ni din na dokuya nso se Nana Adodankwa no ni ade anka court ko je den wo wonyina ya mojanfo Okuapeman ya dokuya ya mojani maami AKuapem abo ni din ono so ya mojani na se won be no se wo ya mojanfo na kwami jang no ni ade a anga 1974 na court no ko je den wo manso be na nka wo papa mi se wunnim panin sem wo AKuapema ka wanu tum na yemu bia yenim no de wo kan ye ba be chirechire mu ni abuabu mu ni party ase na nanu ma ne wo frɛ wo ho se asi ahene fui a wo se won wo se hene brofo mo se kingmakers atwi mu wo se asi ahene fo no wo ye du ba ko hemi aka ho adu ba ko emu ba wo twe okwa afa wo se odese akufu adodo na fe napo na onni ade ana ba nu se kwami jang no onni ade ohemi aka kire won se mo anyamu na mu se hene eno na de ne copy wo court Eastern province of the Gold Coast na watrase dodowa nanka ho na yen asoye kese and then adani Eastern Regional House of Chiefs odi asem no 1974 judgment awode ba 1974 no ewo hwa okroponi babi na AKuapem ni bia betima kofa bi akenkan lawyer safo eje unya bia kan 1920 de unya bia kan 1931 de unya bia kan young lawyer na buye wadwunum na suade AKuapem ahensem so obekoso di ahensem manso akidi a 299 pages no obia bia din ni bia na nadokuankwa din ne wom oni asorahene odi abamponsa what say one way si ahene fo judgment na asem na mekan enti na nadokua no otumi so yi no si the 1974 no sa so ko esi ahene fo na e dam tobe no ba wo twekura ko afa wan prim wan sihene wo butia won wo so ya aboafo enti 1974 no ehyem sa sankrofo no wo ya aboafo won sihene enti mutie ni ye pa won sihene wo ya aboafo me de maka enti sa aturu na okutwan no asenso eno so asene den atura ukodin asene den atura ukodin asene den you omanfo ne adofo no amuri tie me no
And then send am di kan ka kire ma adesuafo no me se nsam no dɔɔso nanso nsam no mako anan na me bɔ so a me ri kire mu yi nti ba bia madui nkyekire mu no na me de adu ha yi mo ma me nkɔ de to so anan no so family tree bia mo de abrɛ me na mo bi sɛ me be ka ho asɛm de kire mo we se sechia bia royal house family tree a kyese nipa bi dia betu ba bia wo ka ho asɛm sɛ na tree de tere de na kwadwokasi no di ade mo ma me nka asɛm bi nkyerɛm na mo ntia se yi opanyin ase no wodi ade enu nti bra opanyin ase no obia ni ho a obetima di no na akɔ foforo ase so enu nti sa wo hwɛ sechia bia sa royal tree na wode aba ne kra nipa edi ade wo sechia bia ho nyina no wo ye mpanyimfo asefo no odi obu asefo no odi ade se edu bra obia ni ho no na won akɔde odi ho so saa na yen adidi na kanfo adidi of adidi ete ana mmea ma adidi no saa na etene eno nti bra ode hinu ma onya akwan bedi no na kyerɛ asonko hene ohene ya wawu asonko hene ohene ya no wawu nti no barima bia ni ho na na akua sechia bia na na akua so akosua mponsa afihima wonyina ya mmea obarima bia ni ho no call the next step no kofa na ode hinu ma no bedi ade enu nti opanyin ase no odi ade nti family tree na wode abeto no kra de se na asem na etietia ena bra na sechia bia the second so otim bedi ade no wo bra na akua so awu akosua mponsa awu afi ma so abofra ontimi ni ade nti na ese wo cross biem wo kofa na sechia bia no obedi onu so bedi afọ bia se oni nti na ese oforuwa no to aso obisa no so ndo bedi no wode ne ban eni nti champanyin ase no woni candidate wo ho a ene wo kwa abofra se kofa bi saa na didi wo yen Akropong ene Akuapem no ete won a wodi mmea made no ana se nkonwa na ya de sigua no saa na ho asemotene opahin na se wo ho de a won kofa keto ase medi edi so opahin na se asa ene saa na ya didi a ekoso wo wiase afa na nyina etu ba hwe ukoba bi ti se English abrochiriman ma se sia no Prince Charles no wode na di ade ne na wi no Prince Charles oni ho a enye ne nua Edward no obedi ade eye Prince William eye Charles ba no obedi ade na nko bi bi se Edward no ho ye panyin sen William nanso saa na ade di no etenen panyin ase no di ade wo ba bia se William no so oni ono so oni ba dia ene ebetimi ato akọ Edward so enti omanfo ne adofo ma more tie mi e wa homa so ne mo a akiri no so mo betie wo AKRO life nye de be fa ojamframa ntintan so na mo tie nsem ekoso no nyina no se na me kaneda no ofra me kro bia sante na nsem no se eba ne ban sa na ehuhu a na me ba na ma be kire mu ma buabu ani so na ma kire mu de akire omanfo maka kire mu se maka asem ahoro anan de kan ye press conference a uru asafo aje oye ene de nyame na meka omanfo ni se journalist fu na ba ho no questions a wo bisa wo uru asafo aje no ama o press conference no ato nsum uru asi edu ofe asama o ho na ne se ana Mr Brown na dodo na afrew enye akromfo hene ne yerisi Okuape hene munti ase ba kopɛ oni opoku Bennett no ane sa akromfo na mwatwa asia ho no enya akromfo hene ene yerisi Okuape hene yengani abre ntimo mfa anye agorodi mo amukofa family tree buy no so mo amagum ho ani mase family tree na mo de buy no mo nko trans na mo nhwɛ mu yie se na mo mahyehyɛ na mo amahyehyɛ na de aba no na mo hwɛ se enye mpanyimfo ase na wodi ade ana omanfo ne adofo no ne se na mdi kan ka kyerɛ mo no me time no esua enti krobia sante a me da no a me di kan no ene ha na me di mbesi nyame ya adom a ɔkyena so meba na meba nsɛm na mo de buy ne nkae no me de ni nyina bebrem na manfo bisa me se wo pese wo hu bibi fa akra hena fa aso me se mo ngo kekan 1920 judgment the Privy Council judgment no ne ho asɛm nyina ho ne wo me nka bibi amfa no ho nkyerɛ mo mo ko kenkan wi a na fe mo mra enti nyame ya adom na metim bepiem da foforo me hyia mo no me de saa asɛm no nyina ebebrem ene omanfo nyina medam ase